So the oben way, onya wo be ye o, so the oben wo, onya wo be kun why. So the oben wo, onya wo be ye o, so the oben wo, onya wo be kun. Nyansapo when in now Nyansapo son in the badrimba. And I could see Tommy a dear Jumane, Yare. Could see Toma dear, and your mother brave. I say, you will be say, Suman Brafo. Who to Suman Brafo? Amma will be an accusate Toman Kahua, a Brafo man and Kahun to me, your money. Oh, two, Suman Branny. Am will be now Brafo man, and ne. Na amafo yenye na ebo ndi kusie toma se nka ho a enye ye ana sa yare bebre yare bi ti se say including stroke. Okay, na is a stroke no we nso sa esa ye wadru a de beka ho a de be ye wa. Okay, na is enye we nko a na emom enti obi hwa nkonyo adwen se nana se bi homabrafo sa anudwe ya de nto akotwa bunguram se wokotwa no so wokoriu ya bibi ka ho ansa na watumi de aye ama asa nudwe ya de enudwe ya de firo no ma nana ye nko anim nudwe ya de firo no ma ya de be biem na sa homabrafo yitimi esasa. Oh, chese adwuma bebre me ka se me ka adwuma ya obi ka se ho eduro ba ko na sa yare bebre sa na adwuma bebre esan ye bambo. Okay, Sunsum modro a wo ye hye e de aduro ba ko mienu keka ho a se bibi sasa bi di wachi sasa na ye ka no. Oh yes, obi na yere sama edi na chi efa eye tumi bone a edi oba na nim di hurahura nti se oba na de nuro ne keka ho ne ye hyeta ho ma odware ne nso asa na mani nyana atotwa nti eye nnem ahodo bebre na yes ahomabrafo ya ebi nso abrafo ho ma ebi num so friend say ade kusie toma edi se toma na em de no se kusie toma na yenko na afeye ntena se na bia aka no fa no so atudwama me abusia na yesana na sunkwa na eguso aye ne edi enkomo no sese no de ha ma se de medi kan eno na yeguso aye hwa ye di kan ehu eye ahomabrafo nya za abrafo homa ye ya na medani din no abrafo homa dodo na afre se enwone kusie toma na mehu se ukura enhaba mienu so wa hanom enti ye hyani ni eno so ho nkomo mame ni kan hwe we no de yi maako no we no de mea minim ni din aya enya sa na efre nana mpachan mehu se wani ehwe ha wanwa ha ba bi ho no ana edubrafo sa kire me na mente we dabi esi akire esi abenachi. Okay, enkra na ba konfa ho no nkote mfamaye na yehu eno so uni madugro sam de obedua na ohwe na wankunu na hwe na wankunu same ai minim se we de ye nkwan abenduro de ye abekwaye a ene ade a esasa ya de ana yo aduro we ai frɛ no aya obi anim sa aya de ye adwuma bebre wonim ne de aya adwuma bebre aya eya ade atete wo no oba fa yefuna e de fra ba ni nro bi ka ho aye nkwan e ma anom se de akra na o hye yefum ni yare bone na o hawo ni amane enka no na akra ne bebe wiase na ne ho oden ana bia nso nim se yewura mo obi mu kwa akra yewura mo nso de hye omu eche ho se na hemfo akase ni ade wo mu kodwabo ase na ehye wo mu eche ne nchen eno no eche se anibre esan protection pam ho bone ti na ya na yewura mo nti ya na ehye eche ne ho kwa ehye eche ne ho kwa nti aya na ekuta me no obi mu ne se sebe eyaduhunu na akoto na be ho a ewo ne ye aya we eboa ma apemfo wa wo peba wo a wanyinsen be ma aba ho aye dene bebo akra na wo yefunu mama wo kwa wo so a enka ntete wo na ma ye nananom na omu ye hahama ene nubena no na wo kwa wo so a wo chim ya na omu wufie kra nenne na me se ye se wo kwa doctor nya bibidro nti na sikantwa na doso wo ma ye ho wo kwa wo ba akumi na o se ye operation da bi mo ma ye ni amamre ene amane so nti aya ne de eye niam bebre oh na je se ye nim se bia
ye de atete ye twa ya be se nka be ye ba ye abere wonu na wate aba bi de aka wo ye nkwan ne denti no na emum no wo sa di asa de asa ho nyalwa asa de abon ho ban de abon ho ban e pam sunsun bone nti saa ya we de ehia pa so ba o pa wo na wonye yafunu ni bi na se obi a wawo ntafo onkwa funu asekwa aya adwira eye adura ehuhia eye bambo pa ma wo ba tan no ne nkra no. Wow. Nana we nana wani hwe wa kira saa me bisae no. Nyame adaroma yensa aka. So ma me kafra. Eya aba be no. Agendawru. Your friends say Agendawru. Pachai. Edi adwuma na eye. Agendawru ye adwuma bebre. Agendawru boa ma mema. Obi ono mo ana ne bema eni ahoden. Hey! Ana gbasem so. Setting woni biem. Eboa ma mema. Obi wana ne bema eni ahoden. Ahojo. Ai se wachim jadi frefo mu bana ehoma na hojo. Sa yi sisiem emma strade ne amama bia e wosisiem no eboa. Obi ono mana bema no oba ne wano oba hia obesusoma enya adwuma. Dizeka brands and enkankan se fro bepo no. Sa nti ye di ni hine no eye ne ma bebre. Ye di amma wo sa bema no. Na wanom na de bi asa. Ye noa na se ye hwe ne mo no saa. Wuntime hwe ne mo no. Wo ba yam a emekoketua bi ne dem. Na wo de asa. Wow. Eti se obi de garlic nso befra. Na nya duru ni nyina anya duru ba kwa de be yam. Be anse no de obi hia age so ba. Nana ebi a ye kan kura obi wa abroche ni wo hwe. Enti se ohia bia wo betimi aye de afiri akoma na aye se. Oh, ya ne da. Abroche de me nka nyomanum a me maame mo ho bebre. Ana me ye abroche adwuma efiri mra me kom ye de me ka se adwuma ma ye ne bebre pa ya abroche adwuma. Nti ye di nuro ekopa ma ne yeye. Oh, okay. Na abroche mpo akwa nyina ese Ghana ha ba bia nipa no wo bia ohia bia no ye betimi akwa akoma. Wo se ye frɛ ne se ebiem. Agendawru. Eno nko ana ye mema no nko ana mmom mema no mu ye de ana. Ye mema nko a ye de ye nkra nso aduru. Na aye den. Assalam. Akra bi o ye frɛ bibi de assalam. Enye we nko ana ye de adu foforo. Aye de ye ma akra no wo de beto ni nsuom. Obennom amamman ne fo nsi e be wa akra bi ne fo aye dokosi. Ai se no bo ada asan. Ni nyina wo bobɔ so kakra na de ato ni nsuom na ye wo aduro e be hya wo de bedware no. Ebekọ memma ene mmofra bibie mu sa wo bi ma sa ya na. Oh, sa na me ka se eye ne ma bebre. Eye ne ma bebre ba na ho ode pa de agira mema so. Okay. Mema duro ana nkra akra. Osanyarwa bebre na emum se ema wo be ma ne nya adwuma de. Ho de wa ben wo ho. Wa graduate wo ho, professor wo ho. Agende. So be me sha. Na pese emu ye duro na ye wo duro e de be frafra e be yam ade be srasra ho. Wow. We dey mama boys na ni beje ai Agendawru di no ntinya se wo kwostea kwoshe dem na emu ye di bibi na koka bibi ma bibi koye bibi okay nana enti ya hwa ya hwa Agendawru ena de ni di ba ko yem de pa kusie toma ya hwe kusie toma nso we nso eye de ade a pacha ha ba ekuta me efre no konkroma mpachan ye wodi foforo bi e ka ho obi di behu ana because edin ni bi wa me odududo konkroma ai say we ya e ba ye na ubo ni din ba ko yi na usa aka akusie toma no we bibi foforo bi mu ho no ma say betim di enwa ana ni din ho bai o so wo se wo de nananom ye adwuma pa de amamre ne amane de aduro na sa adwua we ni din pa wo bo ampanyimfo tetetetem ye nananom mpanyimfo mu twasa no ebi ti ase a wo mbehu sa aduro we ene konkroma no bai nei na amafo de e frɛ no yi ngone nkyene wo kan ne ma for 2004 nkra de ngone nkyene still a wo mu hu ye ba ye tefo ne de ba de wo kan ngone nkyene mehu pa wo kongura mu a kan ye ye afuo ni ade bo se utwa okay ngone nkyene ai ngone nkyene na enie mpacho enie okay nanu so ye dress ye de nim se bia sisi ngura ma ye e dro kese papa dro kese papa konkromen ye dua ne ho oden on say etimi de bodan hye nyina because the ho oden ye nti ye ho ne nkyene no
on say malaria and or typhoid. Typhoid. A friend said typhoid fever. No, no, day pa. They drew back me. Typhoid, no. They drew back on the concrete. A.K. and 1 inch. A year near my baby, say, and I'm saying, I'm near drawing in quantity to be a dinner back a caca. Near she, no one, I won't know. Near Yambi. It be better now, there was a sign soon more juma. Into boy a sire baby, a sign a bamboo cassia. As a ma, a trade try and where she ain't no. A murano, Janina, and young Murakeke. A beer when a butter. What you said, we are meeting ye. Kafran. Ah, you knew we and I'm doing any train. We are friend Atwa. Sorry, Atwa. Ye dinner dear banner swana yellow bino. Ye di. Atwa we jina mama. And ma who says, dear drobia by a zokota KYJ. Moboa, yen and animal. It didn't come by, and that's how KYJ knew. Sa Atwa habawi. Eye ma who says, also 100 years cry no, Sabuka fracture, oh my no. Bibu ho asa aton awe oba near the frafra enuro yam now the kwa ukunu be san check okwakoto yi slogan fia ma wow enti adro bia wasasi su bia wodwuma edi nanim ne yenim enti nye yedi na dua ba keke edi enim se da dua ba na ne asete afefe ho a sa wadwuma titire na haba ne adwuma ye adro kese pa. Nese we madru ankasapa ene saa atwan obi wa so white oba sabe ka fracho oba bi ono ma oto ananase efrinsu eye na adru kese na nya so hu atwan haba na wokote da bi ye wadu e de ka ho a mani ye ya oba san akweda na yakra foforo okay nese baby ache okay apart from a man de na sa wo bibia na na se we de a man de na ye duro ankasa okay na yen sanko enwo ne nche say menemo kasa ye wie kusie toma na ye wie aya na ye wie na agenhwan agendawru enan no na ya ye ayi we friend say we so ba be ka ho yes and haba be se num na ye kohwe agu yi enti ye nwie we nen enwo ne nchen na mo nsem bisa bi nu bi wa me say bisa wo aduru adwuma be biem na say timi ye enwo ne nchen no na me ka say enwo ne nchen no obi a o typhoid malaria ana enwo ne nchen kro na nam yare a enne na ye friend no is ye wadu e de frafra ye de yama sa waso ya no obi anya sa HIV ni bi no oba wo betume de sa ayi doctor dikre okra na gira nanan mutumi so na beje aduro ni bi nana wugidi me ka asuo nan nana ka asuo ni nan de ne sa asem na yehu no kra pa na me ka sa HIV me gide nanan mutumi di ahaban we fa so eye bo nipa wo de ahaban ni ma ne bi ka we hu emme nipa kro no emmoa wa ne be firi ni widiem kira wa no maduru no ana abaye no ama wa ye benum bi ama on se ye num bi nya aduru kum nipa kira wa anom nana ene ebinum ama ye hahama enuru no ebinum kura kasetia ena bibiduro de nanso ye tra se ya ba be se num a wo chechire mu yi ensem ade ba no ani esoso wote se obi egu habanno no animase a eya na se na wo fa no ya na ye me ya bebre na aduro ne de na omde ye jesa odi akofa mfidie mu akeka abom abone toa na wo no ane de na wo de no aduro no hahama na enti ni kwa se omo ye sa nuro no omo decree hahama because hahama na wo decree no no eno na wo de ye aduro no jesa wo de na wo pa chesa odi akofa mfidie mu nanano ye nanano mo baaye no wodo banko bo wiase ne nanano mo a omo di nkan no na afidie bi wo ho mo de ye aduro osafo mu nsu ebia ha mana tie agum no eno kwa ye dido kese by nei no ye say vortic hwan nti ne
yare bebre siche yare na nasefo na obi kura atwam ne nso we da ha onnom enu so enu an ha ma obo kube kakra ha bai ebla ha ban enu ya atwa ho hye bi atitom udru ya na wate ma menti ayi bi wote ayi menkan bi ne was style bi ye ne sei na dia sa ye ne sei na dia sensu sei na wona wo ahaban no kura wo de nom no yaduro enne body ahaban kura yen fan kata aduane so wo de body ahaban kata aduane nso nyina wonya energy foforo efrim bo aduane no ma sawo body ahaban na ye de kata aduane so no enne body ahaban first na ye nananam wo ho no mo no an ye mfuo no wokọ afuo ma ahyehye ye bo ampesi ahwe agu body ahaban so na obi ansa dem fen mate sentia me ma me won fa chance tire nkata aduane so kwawo body ahaban ni bi da enne rover na ye de kata aduane so yare ni kwa senke nipa da sani bia de rover kata aduane so wow na yese eniema ne ben yen anso yenim ho mfaso yenim na wo se computer wo enti na abefo niema na be se sa hahama we ba eno no nso ne yare ahodo bebreba abano na mumu bi nso omoteten hahama no ni nubra ni nutan no nso no sa adwuma no obi wa wonim pote sa ade odi yeye nya sa na ade ye enso odi betwa obi are na odi ebu no enti amma nkrofo nso abamu obu otese obi yodinsini a wote aban de sanyarewa okọ no ho agidie no kura no eya ne wo fom no kra sa ane yaka se batakali am ye hu kra mu papa because na ewiase ya den nti ahokyra ba nti ana wudi kan obi wo no ma akotena suman ho se we ama kire yi na ya kya me obetena ho a ohun se ma wie ba de ka ho na etimi tu yare na se no onim de odi betum ana me nso menye emfa de betu yare na se ne ncha wo kya me no nti ye de asiso awie no masoma asa kote ade bla obeba na me de atum de na ayede atum nti se wo hu sa haban we na msoma asa kokote na fa bla emfansi so ne de sa ya lewe na kina na oton ho ana so ofiri machi se mahuna dro ba ko mienu miensa wo kwa akono a nti ya times no nke ebenya nke ya kya me fo no titiru ka duro de nke ni kwa se ya konfo ne kire because obia ntimi nsare keke se okoya aduro nipa obesore keke se okoya aduro bia na otu ba bia ye aduro nu wo ho ahaban mienu miensa enti nka me de mesre pa de anka aduro de obenya akotewa de na de siso na wa wo no okay ebinum nso ka se be ya enka santeman yenya ayasabia kese pa eho ena sa ha maidie afidie bi eni ho amana ene yede ekire yede esanyarewa ene ade woni sa nkrofo ne ya adwen anka beboa pa oba aduro ni ahaban ni yale we aduro ni eno de wani sem panyimfo so wani sem aye ni nyawo na chance yede mfidie be akosone so mfidie na wode kosone so na aduro na wa hoodin ni mu no afirim because aduro kra ho a wutu ni form ni kwa se ohoro ho aduro ni tumi na sa tinka ni no bi wo ma ni hini ne yare no wutu ya na nka se wanum wow ohoro ho ansa wo ya abre nase bredru nase na yenim ti na meka se bebre nim aduro ni hu nim die na obi wono ma onsuan ba bia me na wote aye ka se obi twam na wate se na Sunkwa me se ahaban we nti wode ato ni tirim nti wo kwa akono ama obi ba ho di nim se ne omukura kan wo no kunkum nipa rofrofi okay nana ye sorry so na yakọ wo mu a omu ni gidie ewo ahamam na obi kura te se wo se wo kọ odunsini ho na se oduyefuo bi ho no a na obi tinche bosom enko ni obu na bem ene saade ma no ede na abeka because ede enim se de na wo kan efiri titente de besi na obi konfo anoche no mu nyina no ama ena wo mu de ye adwuma de ye adura bra asante kra ne de nkyira ekokon no ya na ohie bi ewo ayekukuo mu ema akofo sade dwade ya ye de ekokon na ansa na abeka san fa telephone number no to dwama me na yenkweni 0558 524187 0558 524187 okay enti kabibi fafa ho mame eya hahama ya ye kire ya hama ne de me fi se enne
adadafo na bu nti amende enkra yewu ya nananom mo ebeto omom de omu wagidie won hama mu no abrewa bi betimi atena fie bro 100 years no what na akra 20 years abesa no ho owu because ahoɔden na waduro no mu no ɔyale kra na atema na obegye so akoto de drugstore na pharmacy onko hospital na ho nto no nzu timu se aduro we wo hye adi punu nana no adi bi mane nom no adwale bi ha eni ayi na wasɔre afiri ne kete so. Okay, nana unim enwom to kakra oya de wankasa wonwom ahodo ni bi no akonfonnwom ni bi no oya de kakra de ba me nenye de onse me voice ni enya hwe ba ye training wo me ni udi nkomo na abeto nwom ba kwa ansa na masore na mamisa we yese mo akonfo no so mu bi ahye mo ho bone papa mo amoseda nipa na ba wo bi oyo pemfo no kura bi a wo bagye aduro no ana wakohu na bonten no senka kroma a wuti hu pemfo a wo benwa na wate asram na ade aye no na ne ba na ngono no wo yade no no asa ade aba no waginiska no asa ne yade eye no kura se adwuma amumu bi ye no yo na me ka se wiase o medikura na o wode na so odin wo adwuma na ye ne nyina me konfo Sunkwa me koma su abra ene abosom nkeka ho no me yo batan ana asuo ni nso yo batan nti wono kra ompene e ma amfa sa abone ni ni oba goso ye su batan a ono no e mama na die nti no ono ne mama na won so kwa akwese ba na odomankomade ato obi yem no sa akra na me yarefo no omla na je ho adrodi da bia de ya ade yi wa ha no kra se de wo ka no ana me ka so obi okra onye konfo no akwaje sa adro na ye no ho wode atete wode adware nti sa wusu ba ne makra na otwamu a otim di asram ne ya akra na say ye no kra se ekoso nti na ye se ye ma hahama no oye obatan na oye opemfo a fa ho kogya nana wo fa ye funu na fa ho kogya tumi bi na tumi ni ma akra ne wo batan ne ho ban kopin se odomankoma nana no beta wo hia mo aso asomdwie wo so asomdwie first ye wo a ye hye duro 40 days na ne ya hye duro na akra ne dware odware ne nson obi a yakobutu aduro no ansa ne de samana aka ne widiem so na wo akra na ne de samana edwa no nti akra no yare boni bi betimi aka no na aduro no nu bna no ne hahama no kwa akra ne widiem ade yare boni no kra ba enka akra no. Okay, arafo nana Sunkwa ani eguso a ye ne ebo nkomo no na nkomo bo no ye de ba abesi fom na ya sore so na enso nana beto nwom kakra de nana se ne nye enti a momfa ne saa na wo hu ye akom nwom ba ko mienu bi na menhwe se akom ne beba kakra ka me nkom kakra azane asore nana ye hwe ye tiefo ya so ye detu etiefo momfa nche me nye de yo enwuma ye to a kenya sunsum ema sunsum si fom ye tete empanyifo ne atumi ne nyom samanwe menwo sama menwo otiasifo ye de ni o samanu kruwa ho sama menwo otiasifo ye de ni o samanu kruwa enwum nani ni tintini ntiawa enwum bi a obetu bi a wa ase chemi we na se samai uhu samai ni kwa se uhu samai osro otiasefo nyom no de aka no sro otiasefo de oben wo sro de oben we onya wo obeye o sro de oben wo onya wo obekun wai sro de oben wo onya wo obeye o sro de oben wo onya wo obekun samai de okọ otiasefo na oso usro no because de owudie akoye netie honhom ne ko na aboneyefo ana se onipa wiyewu nti wahia no ha saa tumi na abehia no eye fie baye honhom bone a ota so pese obedi wunya esei fie ehwiti fie na akoyi nipa nanim na odi hunhuna na sama ne de honhom no onna akoye kra foforo obaabi a wote wono mo a otwen ni nchinkafo adachen odomankoma ombenyini enyina di omo nkwamen nti wo hia obi a na wo hu saa ne ma na wo so udi amerika na akobbo bambo e ma ho se de osefo no ntimi mfa nipa na wafiri wawu no anim mehaw. Okay, nana medase pa fa number ntudwa bi ma me na men sorry 0558 524187 nana wadaroma ye sorry so e de na abeka e de atwato yo wadaroma titiru pa me wa hayi eya abrochifo kese because
Abrochi for na no mo ho omobo kakra. Koyo mbefa so mbekọ abusa. No mbebusa wo mo enantie mu no masetenem. Ti mesre Ghana for akwantufo obi biara wa abrochi se de ohia moa. Enkrata asem so bu anadwuma nye. Bu akotan abrochi dadada. Onya adwuma ni bi kra anye. Ni nyina ya akwansidi a esi kwan manipa no. Sasa edi na chie ti ni nyina oba na Sunkwa so ya na wohia mo na afa me number na afre me a nim se odomankoma na nananom be fa me so aboa wo agudwadifo scammerfo obi biara ode ne ha oba beda na Sunkwa no yense de ada su abra ene ne ma ombe ya amam oh na chese ye nuanom abuchifo se de medi ka bisa wo no a wo kan ye se nuro no mu hia bia utimi de kwa abuchiri no emma obi a wonya bibia no obi a opese oba bisa bia no so no wo number ya number na wo WhatsApp na ka so ye WhatsApp okay sesi su biem na me so 0558 524187 okay number obefre wo fra mi picture na ho a na bia me ba na bia nti mia mi picture mi fa different ya bia anto okay to be Ghana hanso ba bi obi a wo bia de na dwuma sei de ode ne krata akoto ba bia yemfre no de ope visa bibia obi ahia bia no ode ne ha beda so abramo mbefa me so aboa ama bibia ye nana me da sepa so me da arafo nana no ose ne no enya dempo no wa mo hwe de nyen na enye de na ode to nwom na nka edede a na ese ne nka obeto pa e de aman number na ode to dwanam yesre mo amome yen hye ne nso na yen fa nidie ani buo emfa made nidie ni buo ese no enkofre nana na dwodonko dumienu enkofre nana nondu nana ye adwuma obre ono nso da na obefre nso a ye besrew mane yen nkomo a ede eniema papa ede babra bom mesrewa na yen hye ne nso wohu de mekeka kono na yen hye ne nso emfa eman ewo no midin ene abusua panin owusu adumi aha Nyansapo kasamfonyini so subscribe share like for adwenkyere fato ase famai yaka ne yasibo ka se no tete atempo no a atiaka ma ye ntenkemu no eno na Nyansapo ya hya ase a ye wurewuro ma ye ne nananom akonfo anubena nuanyini nutani ade womudi ye bosse de mu no ye pese ye ne omudi nkomo na asantemem hanom ye sa ekanya ye ho na ye kai ye tete atempo no na yesa ekofa so subscribe na share fama me mamu nyina mu ene hwa wajeme ahenewa apay when in na wa obesidan samio Nyansapo when in na wa obesidan samio